to ya pono so kire se bambofo amomani anye den anhwa anhwe ye ntokwa ani moja ebetimi ahwe agu wa asante mantem no ebeye hu ni nyina ne se hwan ene omu si ne se zongo hene eno kra no womo etoto sere se otufo emfa na no entum bi na yensentwerofo de womo hu aboaboa no enie Oba eye kumase ewo zongo communities ahodo no ho a abrebia womo ebeye akwankyere eye nkremofo beye akwankyere awie no omota edi agro bi a omato ne din gangara na gangara dance ekoso ewo beebi ti sa aboabo mosi zongo ene zongo communities na aka no na nam se covid-19 entino ye de som atoto saa se ye boaboa ye ho ne aye enema bi esa na no ene maburu ne bi omo zongo communities ne bi wo kumase a ekire se womo hu se ebinim se afi Neke sa gangara dance no womo ebeye emra womo de Ramadan no ebeba awie no na no ene bi kire se da bi enemanim ya Bible adwumaku Regional Security Council no omo hwe na omo nsi womo ekwan efise enya ade a womo ebetima akoye sa ade womo de sa niema ne bade a wanhwe ya ebeye entokwa a emfa asomdwe ema YouTube nsam trefo ene ebi twetwe nkomo obi anum se ene wiase yare bi a aba a eye covid-19 eme se enamanu nti ama adwadie entutuye ne nhihye bibiri asai nuanom a kristofo a yesom kristo nso eme se yare no aha onyiye pa ama wo antumi anye de o se wo ye dani da yina eya afibia eme se enamonu ntu na ye papa Sarkin Zongo Alhaji Umar Faruk Al Said Sultan etna se ne na hemfo omodwen ye hunti ena ye se da bi afiwe eye idi no eya ye wo agodie bi a amamre kwan so ye di hihye kwan so e de ba ye nyina e di eni e fe ne gangara e be se o mo se ye be ye sala no asomdwe mu a ye nyina ensan kofie ye enko boye ho ban e me se enamoni ntu na obi nso asori a wono nso se wono nso e kire ne bobre e kire ne tumi se wono onni de Sarkin Zongo e ka no e me se ye twe na sa no koso a e me se entwa yie efiri se Yewura Asante he ema ye directions se yendi so na wono kura no na kosi de ne ewugude ne fofie kura no yale ne me se bambo enhihye no eka no enti akra me wo ka no yemfa asomdwie ene odo ni yedie ene opepa entenase